Anansi Dua Media and then so yasan atransibio. Oh, you dear, ye abako sama honoa ye ka. And some a yes masem na empo asukufo etimti ade ye so ya kase. Eno ene gusu a ye kan. Anyimfu ya trase aya yi sama kan sama kase. Afedie enkwe edi kokoduru entim jakale ho no kwasem nie na ya bufu sempa ana Asantema no aye entim jakale tonkrase se sa no ma ye dia ono soso wo ba no ban se kakai ti wo mu aye afi na se ahimfu ya omko kan yi na ese ihu eba nti ihia emwa emwano no sai ekwa be ne befa so a yebetimi akogina Denkyira dom yi anim so sabre no a ne ni wiase na wo ne de na obi antimi nyina Denkyira anim ene no enkoda wo bi asemi eto okofpani na ye konfanochi anim se okofpani na no a ye pe ohene kase no wo ana adi akonyen baaye akonyen ukeka ho sempi Denkyira se hiresi yemfamra yesi yemfanko sese de akokanto kakase de asem na akafa okonfana chiko no suma so no baaye no odi asem a na edene na beto eye ehimfu yedim asem odi kai okan ne se sese ya sibetima yehu bibia ade ba ko pe na wo semoye ane se mo himfu a mo tituwe ba ko ede no nkwa eboba afodie de ama Asante na wo yakohwi we no enti bi susu se oh na sa afodie de a ane se nka onwa bebre wo yakochiri bi nyemfa no ma afodie wo se da bi o mi se ahimfu ya mo titiwo ba ko ane ede no ba afodie ye bo ne sai wo se ye hwie de moja agu ye hwie obi moja agu di a na je se otwa na nanom awansie do kwan ene betimi ayesa ade na fa yidi ho ana eye nana twebo akodua a na sabre ono edakumo eman ano esoriye no ka se mibu sa wuwe na se Asante ebetimi edim kunim ewo Denkyira so a edim tri ebeki akyerema asemi baaye no eye himfunu bi ahudwiri na nso so okan ebra ne manfo atiye no eye ahomti pa se kumawuman wo mu ehene ede no ho aba afodie so ode ma Asante nyina na nso so na twebo akodua eka se Asante ehudonti mesa ede ama okofupani atiase ede ma ana o kyere de se ane ekon bedru so na wo besiesie wo so okofo na wo bedi dom anim ede akọ ekon ano na wo kwa untutuo na mum kwahwe akwa ebi ene batutuo na odi abo amo ahwe wo nkwa wo beti gira ho na waji sa atuo no atwebo no abo ama na twebo akodi ase makase mententasuo emu fom emfa meketrema ensan emfa enti de maka no meye omunyina ebo no abaso ageni yoyoyo anumu ana na sa tubu sase enti sese a wo se wo kukoi onkrofo yenye wo de asemo a na twebo akodua eka ni tia ne se samemi di bitaja akyerema de a ane ne free na ekro no mempese me manfo emu bi sikai ebeka wo na sebe na bo so ikuma wumani nti yantiti kuma wuni bia na no yantiti na no de shasia titi kuma wufo ano ebepem ne ya ye kasei empanimfo a wo mu ne de wo hu se atiti kuma wufo a wo mu nyina wo ma no a bia atiti mienu miensa che ni dia danse se we kuma wuni sikai enka no adia nana twimbo akodua obusa ya edo
ebra na asantifo eboaboa wo se obekọ ekon no ana konfanachi na kom esan baaye ebaaye na asemo kan ne se ane awse esan ba afode foforo afode ba biu osi awse mu a mutiti emu baako osore na ehwehwa ne nam nkete enumuno so ekuno na ne nam no yede ye nyankomade ne yede suma mpete na odeko ye Denkyira asase so akotubu eho saani de ebasa akokodura Denkyira edi eba no womu akoma no ebeba fo ehum ebeto womu so nti se obi betima ye saade a na fa yi ho ana eye ejusu ehene asroba na nabi kopim a odi kai sore ye no ka se sa Ashanti bedin kunim kwa dia ane se ne mini aka no esma preso nhwab nam ko tompre de chamamu na ehun to wo so sebeya Ashanti ebedini nananum himfo yede mu na ekasa yi o nananum himfo ene yede mu ene ekasa ampa eba sa no obusa se na di kopim na okura de ade na ya usudi ja omanfo asemti o kan ne se opese se wo kọ Ashanti ni bia obetra so ye onu betra konya so ekọ ho a eni so obi atwitwa ada kwam eni so kosi ohini bia so se ne ohini bia sitie bia no se owo asem bia okọ Ashanti ehene enim na okokana sam erikire no wo ya na pa so ya na pe wo ya na mepe eni se yusu yene ekọ otumfo ho a onsi obi aso omo obi aso okọ no na sam akoto ohini enim afei de to so ebio ebra na asrafo no eboaboa ho no mboaboa ho no eba so omu nyina kohia baabi faako baabi a sabra Ashanti eye wo madwene se on behia no eye enemrebu so am run about ho school I friends practice school ben we say college no finfiri ho ana na akofo nyina aba behia no oboaboa ho na wo mo akọ sa ekono ebise wo bo tie se eye Denkyira enam kwan so a wo mo eba akofano chika se de adrei o se wo mo amokọ ni nyina no obi edware eduro hyedudo no obi edware bie na se akrabo kanu a wo mu e nsuhie papa eti o mai ko fa ya wa kese emienu ebesi ho ana o ka kire o se me se hia o hene baako na saa o hene ne de ye tutu fom awa ha na ye de na giram ye kata no so ye de ne nsa mienu apiepie ye de yawa no asisim se de yawa no simu na me hye aduro no ewo mu a asra ni bia na sa kofo no biara obeba na obesa ensuo no bi de adware ana hohoro no ho ono odi aduro ye se okoko a osan abetwie ohine ben ana be sa de no eho ana okofo asenso eye oyikoba na okofo asenso a oye adwuma kase kase ehine osori adwuma kase kase twam se osori se okofo mani me kra de makonwa no enso ti se mpanimfo edie na so se kwa beba mu dia meye sa de no na mso Ashanti enti sebe na Ashanti bidinim mun fami tutu fom fami chefom na mun fami Ashanti tete ho na Ashanti dinkunuma me dinkunu na no ko fa sanso be ye o se meye Ashanti ho donti ampa ansa na ede no be koro no obisa se ede ana wo so yenye emfama wo ade a onu bisa ya ne se eye afna eye nana o se tutu
edi swaye edi kire Asante ahemfuni nyina opagya kire no saa eye afra no momfa mame na mfa nkotuma hemfie ne firi ho kro no ohini bia obeba be swaye omra me ho oba maka kire nse me tu form edi me hye ho bra na Asante pefa ho die no me anem ginaye ema yesusu edi enkunim nti oba na meka kire ne saa na me di ama no na wakwa akoswaye uswaye a onsan fasa afra no ensa meto ani ti na popo nsu a Asante ni di swaye no ho ene wo se koji nya di swaye a ni asan edi ko e ade a ehia pa ono so ede o ye no meka se na je se eye denchafoi edi mirika kirikirikiri enna kwaso eba o ma bedru nkro bi se putuoja adunku ani de kaka ho ani wo di abọ ani amana ye denten pa na sabre de asrafo ana se akufo nyina aye krado ewo ho na eba saa no afei kura ye friend se feyi ase esu atiginan na o hyase se o ni denkyira ebeko sabre no am ana na twebo akodua esiesie no kama no di edom bi anim na okoduru ho ema akwankwa bi obetumi akye no mpo wo atwa ne ti atutuo erbo no ema moja esoye fo na je se odintiri agya kyerema eno no enti ba se sa na kye dia na ewo se yenya akufoni na panina ono na edidom no ekro eze basa dia na ohinkese wona odi dom anim eti na wo se na setutu eledi dom no anim edi wo mokro wonbo mu wie ya wo besi kwaso na ana kofana chi nsumai esabaye ebaya asama esuma no eka ya ne se obi biara obedi akunyanim bofika se we say war general onu ne di animu na yekokon se yekokon no yebedi nkunim ne di nkunim wi a eye saba na wotwe pepepepepepepe sa enipa odi animu obefiri eba sa no Asante ampe se na se tutu ebedi animu na wakokon no na obi a yede ne sifufro na won susu ebifiri musa anya wo mu de di ba sa no ana eye mampon hene na buahin anantuo esore ye tos okonfani yakwa ebedi nimu o se ebedi nkunim na emum nipa obedi nkunim ne de ye gua koba pa na ho twepepepe wotwana nan awase do o se sa ani medical nanim na chesa me bema nam sume de animu amya ko dinkunim awo denkyafo eso na tim jakari na fefesam ni nyama wo ye no na kanagu enti okonfani se bedin kunim dia medical nanim oso koba ba hiro ko oso nyafe meko obisa ne se ade be pa ana osuso se akunyachi na free one yenye emfama amanfo na bo ahia ni tutu din ana o ka kire na se tu se ohin kase se asowani se me nko gira wanamu awo ko kase ti se yemu ne ninkunim dia ene de me hwehwe se pagama komya ne medi wachi se wo ti sigadwa no susu dia ene na eye golden stone dia ene na msusu makonya no ameye silver eba bedi wachi na debia woni ho bia no bejira wachi ede amo ohene preso edi sa dibia no ema eye mankon hene eni ti ne free sa bre no bagina no se Asante ni ho sa Asante ne kɔ ne samankire sa Asante ni tukwan a mampon hene ene tira ne ki ekɔpɛ se obeba sa Asante mpowu a ni bia ofi o mampon no ono ana sa bre no o hwe achi sa Asante ne a
ko se bisi fufo Asante ni tukwan e ko ba bi sa brochiri e ko ba bia no onni eye Asante mamu a eye manpohene ana dade de nyina o tsana chi e hwe na chi tutu niema e ko pem se obesan aba sa ahemfo nyina ebubo omudini na ohwe eniema wo mu ebusa ya na enena nanuma woti akonya so bibusam se sabre no na ye mo gade be pa ana bo bebusa bebesa mo mu yi ano e wo tirim eni nananum atuagu nsase so de ni won kra wo ton media apria pedie enne galamse ya basoi enfudi ya ho jim obi epebi ekwaya eni se na faso no to asase plot o tumi ton makoma komprensa eni mre mo himfo eni mugase pa de ma himfo binum se nananum edi wo mo kwato no ma musahwe Asante ho donti Asante yedienti se be Asante be Asante nti wo ma hwe wo mo kwa ene de na so de wo Asante enti na sen se ubehwe mu a utumfo trase na wo hwe nyemba bi e koso na nya ya wo se wo ma jima konya umfata na mjiri yesa wo so twaso na oyiyi nipa bebre nkonya fi se nipa bebre ehimfo bebre ho a wo mo mfata wo mo nchedo sede na na twebo akobia na di kopem na senso na wahenantuo ejiraye na wo kire odo mapa ede ma Asante no ka ahimfo ene wo mo ntimi nye saa nyema ni nyina no nka wo se wo mo de eyi mo akobia efi ho na ka edi do afo ebetos ene yani Asante ahimfo ene ahimfo aka edikrofo abrempofo ene ahimfo akese ene di nkomo wo hwe de saa nananum yi ehwere wo mo kwa Asante nti ade je Asante si ho na Yesu so nimre mo ahimfo Yesu so enyebi ekoni de baso na yebetroso ye owo ya power etoso no na say sibe say asem ye oda send the comments fa ye address and say number eguso so who asem se bia wo a obitima afre na ye no akasa fe obitima like no share no subscribe me da wasiki me da wasia ya ko